Yo, Sabre, what's your car? Where you breaking news? The free Asante Fijase a day bro. Nina and say Ube Pimo Fijase divisional traditional council. And that day, an anonymous Sanquina, etrase, and now cradu ya dom. I would decline an Fijase Hema. Sanso Anna a sea hene for the Potoka Sebe from Kingmakers, no etrase, a wasante Fijase, and a joy, no abomodia, a you were hene for or no anybody see Nana edu ameyaw a otosumie no a okọ akura no where you will be or no anybody see Nana na bra nananum ehhehwe mu no mo hwa adehie no mu na nipa etwa se omuyi no emani si Nana edu ameyaw a otosumie no anan efija se hina wanya ne ba bi ekono na omhwe mu na ye Professor Nick Osei Jeni ono ana sabre de emprempren nananum atrankonya a omo Asante efija se agina tum ese ono ana sabre de omesi na adu ameyaw anam na wo hwe won na wo ye Kingmakers ewo afijase traditional council na enigye odo biakoye ne nkabom a omde je eye opani tum eye soronko nenum ana omse omde do omhwa ne se kro no ebekọ na nim ne mpuntuo ebetimi akoso enti de ese omo ahemfo no a omusi ahene eye nyina ne se ombema kro no wo hene a obetimi aboa ma mpuntuo akoso na omu nyina so age no atumu eno enene eye osebo ewo Asante afijase na nanam atrankonya emampanifo ana afi kromani nyina de anigye age eye owura Professor Nick Osei Jeni a sabre minu kasai de emprempren ono ana sabre wayi no ese ono ena ebesi na adu ameya a wotosomienu akwa akura no obesi na nam na wo hwese de adwumadie no kɔɔso amamra ne amane eye adwumaye pa ne nananum ekuntunkuri anya agora otutuye a wodi bedi dwuman ekwa bia eso ofaso ema sa adwumadie ekoso no ofasa amamra ne sa amane no so pepepe ene ma sa adwumadie no etimi kɔ sɛ de ye nyina ye nimu no ebredin no ebeto odwa no empanifo ne akyame edi akire ede kɔda eye nananum atrankonya sɛ enipa sa bredie ona osi ahene ayi no sɛ ono na emesi na adu ameya anamu no onie ema amanfo nso agye ne faso gye no etum ene nananum atrankonya utum sɛ emampanifo nananum nyina esresre wum nyina ebose edi anigye edegye eye Professor Nick Osei Jeni etum na owura Professor Nick Osei Jeni am sabra menu kasai de omfie aduesia baako mfie aduesia baako owo no eye January bosome no ne da etoso eye aduenu enum ana owo no afe apem hankono aduesia enum na tse eye 25th January eye 1965 ana owo na tse wanya mfie aduesia baako a sabre de ono ana eba besi akonya no abayan afijase hene na amanfo nsem omo kan nyina ne se yom de yie pa sa ni manimu yai afijase atimi atu sa na mo wei na yante watimi wakame biara edi mpapamu bia beba se East TV efie nsem ko